ama mpanyinfoɔ nso ne akasa abrama yɛmfa nsɛmbɔ nhyia. Nanam atitifoɔ a abɛtena pɔnti ne Asanteman Youth Association maa ne mi na nipa a yɛfrɛ mediafoɔ a yɛfrɛ mu aba program ase ne na wɔn nyinaa ahyɛ na wɔn nyinaa akɔ aba program ase ɛyɛ me ahohoɔ yɛ bebree sɛ nnɛ ɛne gyina m'anim ha na yɛnni nkɔmmɔfa Asanteman ɛho a team ne yɛ inheriting greatness and strengthening Asanteman through ensuring inclusion. Ɛyɛ me dɛ sɛ yɛhwɛ fapem anaasɛ kasabɔ a yɛde to program yi so a na ɛnyɛ adeɛ baako pɛ ɛyɛ nneɛma bebree. Sɛ yɛhwɛ ayi team yi a ɛsɛ yɛma no reflecte wɔ yɛadwene mu yɛdaadaa mu ehu sɛ yɛwɔ nneɛma bebree ɛwɔ Asanteman. Nnɛ yɛgyina ha a yɛreka sɛ Asanteman yɛanhyɛ aseɛ da koro yɛanhyɛ aseɛ afe baako ɛna yɛanhyɛ aseɛ ɛnɛ so yɛhyɛ aseɛ firi tete mmiri mu. Nkurɔfoɔ a wɔhyɛ aseɛ yɛ nnipa na wɔwɔ adwene wɔwɔ nimdeɛ ɛna wɔwɔ tumi ne sunsum a ɛta wɔn akyi ɛne wɔn hu sɛ wɔyɛ asantefoɔ wɔn bɛka wɔn ho gu mu ɛma wɔn tumi gye Asanteman esi hɔ ɛnɛ. Sɛ yɛhwɛ Asanteman a ɛyɛ tumi ɛyɛ yadeɛ nyinaa ne yɛn nneɛma nyinaa yɛnhwɛ yɛn nyinaa yɛwura otumfoɔ sɛ tutu odi kan ɔno ara ne kɔnfoɔ anɔkye ɛba Ghana ha anaa ɛba Asanteman mu ha ɛbɛka abɔ mu ɛyɛ bibi a ebɛtumi de aboa asante ama asante apagya ne nyinaa yɛ ade a na wɔn pɛ koroyɛ nkabɔ mu ɛde ama Asanteman. Ti saa mpanyinfoɔ yi antena ase wɔn ka wɔn ho gu mu ɛfrɛ Asanteman ɛmɛ nnɛ Asanteman ayɛ kɛseɛ ama nnɛ Asanteman yɛ ɔman ɛyɛ nkuro. Sɛ yɛhwɛ deɛ wɔde baayɛ ɛbɛka yɛ nyinaa bɔ mu a na yɛ yɛankasa sikadwa na yɛ adeɛ a wɔde bɛhyɛ nso wɔde bɛka yɛ nyinaa ɛbɔ mu baako sɛ yɛ nyinaa ɛyɛ asantefoɔ yɛ nyinaa ɛyɛ nipa baako. Asanteman ɛnyɛ sɛ ɛyɛ nkwanhyia bi ɛna baayɛ na ɛyɛ adeɛ a na nyame abɔ ato wɔ sɛ Asanteman ɛbɛba nkwam. Yɛhwɛ mpanyinfoɔ a wɔn di anim kan ɛhwɛ wɔn nneɛma a wɔn yɛɛyɛ de boa Asanteman na wɔn bu amammerɛ ne amaneɛ na wɔn wɔ tema ɛde ma nipa na wɔn wɔ nuadɔ ɛde ma nipa ne nyinaa akyi no ɛbɛyɛ nkabɔ mu ɛde ma asante. Ɛmɛ nnɛ yɛnya Asanteman ɛnyɛ Asanteman Council. Sɛ yɛhwɛ nneɛma a nnɛ mmeranteɛ ne mmabaa yɛyɛ a ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa yɛka bom baako sɛ baakofoɔ ba na yɛn nyinaa deɛ yɛyɛ ɛde ɛsom Asanteman no yɛma yɛn ani gye sɛ ɛyɛ asantefoɔ yɛma yɛn ani gye sɛ ɛyɛ Asanteman ma yɛma yɛn ani gye sɛ sikadwa ɛyɛ yɛ deɛ sikadwa ɛnyɛ baakofoɔ deɛ sikadwa yɛ a ɛyɛ asantefoɔ anaa abibiri wɔn nyinaa ɛyɛ deɛ ɛyɛ adeɛ a yɛde bɔ yɛn ho ban anaa yɛde hoahoa yɛn ho sɛ yɛwɔ adeɛ ɛyɛ. Ehwɛ ɛnɛ mmeranteɛ ne mmabaa a yɛabɛyɛ a ehwɛ yɛkasa ntoma fira yɛdidie ne nneɛma a
na enye dia ye na nanom edite asanteman no ne ehwe media fo ne de yafe na abafo de yafe TikTok fo ya na enya ade a asanteman edise ase asanteman de koroye nkabomu ene enuadom ene statiye na ne nyina beko ama asanteman apenya na se ne nyina ye kai fi se asanteman ayeye die die na mamam ade ye asanteman ene ne na yese ye kofa ne edi sane sore die asanteman ye na mamam amfantiti mu ye na mamam fa pese me kumunya ye na mamam di nkabo mu ene ye nti enne se ye gina hai e pese pija asanteman die e se ye na mamam adwen a omudi firi asanteman ase no yesa ko ye chi ekofa ne edi ye asanteman yi yanhwe yenuamam ama ye na nanam a omo adinu ko se yehwe ya kase ye ba prince ose ansa na ne papa ne asante ne ose bons efi 1831 eko omefa ne ko abrochire ewo Britain okoye ko ye sofo ebeka matrisi ho enam sunti asante ne UK ebe ye nkabomu amenne asante ne UK ewo nkabomu kese de ma wiase nyina na eboa ema mrantie ne meba moko tu kwan no ebeboa ma mne krobi a wo so no odi asante apedu dwuma ama nipa na hu se ufra asante man mu asante so owo mu gye mu ama bibia aye boko mesere inuanom ne yete ha mrantie ne meba na yete ha se ne yema asante here ibrasi ma asante se ehia ne asante se dia nanamam ye afahye eye tete amamra ye mo bi ntreba bi nkase eye bosonson eye ade a nanamam edija ye ase ye ni ye ema nchirima eso befa na da achen obetimi ye ni ye chense ne ye ni na se ntreba bi kase ye bosonson dia na ye fa le ba wa ye fa ama ye nim dia ye ko ne sen to mesere inuanam se inyina ye nka mo na ye san ko mu bi nso a eye nkabo mu ni ahoden ne ye rekikire asante enye ba akofo adwuma enye menko ama adwuma se bi enye acha me so adwuma eye nyina se dikire ba bi a ye asante se na ye ka bia e fa asante ho ye ka bia fa sikadwa ho se ye sikadwa e be pega ama asante man so abe ka be ya mesere ne se ye kasa ehonti inkomodi ehonti yenhwe media sema ebe se bi oti se obi ka bibi kura o media so a na enam se sai ni pa na de kan se akan se meeting no se ye sempa kura na onim se ukuti ye mesere media for politician for se yenhwe ye kasa eyi ye kasa ye kasa na nanam ho ye kasa abrempofo ho ye kasa atitufo ho ema ne ye kasa e de subi kabomu ebeba gana edi kabomu ebeba asanteman ama biasi nyina afa ne to befra dia me de kwa wi ni se mesere ye manti nyina ne se yenye kabomu na ye ba na ye fa asante to ye ho se asante yo man so dia na wo man ni mu bi dia se ye be ye bi a e ma asante pega ye koso eye e ma asante pega na me ni se kabom prayowi uyi ba ko ebu ukaboma ebu ya me di jam ne se yen kabom se praye obi enti me mebuye e fio ma asante anje na me se asante man atiase asante man eye o man asante man eye Ghana fo nyina ye die me da was